Hello, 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 hello. Omandi she bichecho bibia. Me mama chi me mama ha na me mama adwo so. Misra ma mon subscribe me YouTube page ni mame na abri nyina no metimi atwa mfonini abekere mo. Ya, Freeman the Storyteller ni. Mon subscribe me YouTube page ni mame. Na abri nyina no metimi atwa mfonini abekere mo. Yo, omandi she eneda nso masama me de bae no ye matu ne din se Africa ana bibiman Ananse Ghana washe China for Ananse Ntentan mu. Yeah, Africa in China's web. Matu ne din say Africa washe Ananse Ntentan mu. Ananse Ghana washe Ananse Ntentan mu. Eno ho asem eno mande hye me de baaya me beka ene dey. Mi cheche obi bia Nyankopon esunsum ne tumi no enkamo e wo ba bia mo wo bia na mo subscribe me YouTube page ni mame. Yo mande hye ebibiman ho asem anase Ghana ho asem ena ne dey me de bae. Ewo se ye hwe bibiye pa Africa fo na bibimanfo. Be bia ye namono ye direction na ye kono true ye pa ye ne China edwadie anase ye ne China nkuta ho die yade bia wo se ye hwe ne yie hwebe abibiman nyina no Ghana Angola country business Angola ena Zambia China for no okwa omafa kuro no afa omo invest wo kuro no mu ho se China oba wo ho a ode ne boko ode sikaba China man no man a omo abu afa ho man ni nipa no do so ase yenya ba bia mfo mo mfa nti China ni bia obema obag so se wo pese utu kwan no China Investment Bank no beboa wo na waye den obu katem na wako ombeboa wo sika fem nti omo ba omo di sika ba omo de omo dwene ho ni omo mo interest nyesa Africa be ye interest no omo ba no interest then so ya mampanifo na omo so de Africa no the interest omo ni China for kono emwa eye Africa sabi mesia bebre na omo bogu ho sa Africa amampanifo bebre no edi mfie beye edi wotwe ede ko eka bebre dia omo bogu ho bebre no enye omo na omo beba betua sa ka brede no eka bebre a omo bogu ye ho no eye ababunu no ene beba betua enye omo ene beba betua omo boya bisia bebre country bi to say Zambia de omafa ukoba bia o Zambia ho a ubehu China for signboard babia omo restaurant babia street name kura no omatoto bebre ena efeni se ukwa Angola nso a sanso na Angola nso omaye enioma bebre wo ho a kyese se omo ba obisia ne se wantumi ye mawo years bi ne se wantumi antua ka se airport a no omo sima wa na omafa kyese omo befa ne be 30 years ade bi omaye mawo a wantumi antua ka no nya de obetumi atua ka within sa years no ntina omo de omo nsato so no makofa omo kromofo abehwe so omo kromofo na eye adwuma wo ho bibia nti abibiman baby enamo no etro pa ede na mpanifo muja ama ababunu no the generations to come no ede na muja ma wo mu hwe nsase wo Ghana ne abibiman ye nsase enyina ahemfo atonton ni nyina China for ne ba sisi empode omo mpenkran ni kumase o omo ba omo konkura ase nti omo ba ubenya Ghana ni a onwene man no ho ni bottom de na obedie ne de ne mabedie keke no odwen ho onwene da ache ho wo ye wo na wo maame ne wo papa ene wabusuafo tons ase nyina de ma hoho a ni fi senka o ma meto bi
omo kun kwaye omo kun ya omo ja kwaye ne ade nyina kwaye brentuo nyina wo no wo ba beto ye no adenti na wo se wo ton sa ansase ni nyina so wo se Ghana ansase ni nyina ya ahemfodea aban kora hia asase a kise wo kọ ahemfo no ho na friend say ahemfo bebre no enimdie ene wo fom enti no ohoho bi aba China fo Nigeria fo obia obeba bia no nipa no omo ba omo di sikaba Ghana fo ni bebre ewo hiam nti omo ba sansase no obi obeba bia no ye nwene ho se saasase we ya ye ton no bia emmiri bi beba no na mmaburu no enya nsase ni bi no efise ahoho na aba ni nyina ton sase no so China fo omo funtum nsase no omo di etu gold ni ho ahwan friend is emwa man no omo funtum sase ni wie kura na omo enkata sase so na omo gya hokọ eman ben ne wo wiase a ubetimi akọhọ akoye saade no abrochire man ben na hoho betimi aba wabe funtum asase na wagya hokọ a yenye ne hwe emre bia enche no Ghana fo ebibiman baby a ye kọ no ho etoro emani mane beba echire no enya nsase bia efise yensase nyina no yaton ede agisika ede ahwe yefunu yasam a ewo se bibiman ye hwe ne ye pa ukwa Angola China fo no mu bufa so efise kro China no enipa na bu afaso a na yenya babi mfomo mfa enti no de omo ye ne se wa opese utukwan bia no ye beboa wo na wa yede no wakọ na emom na bibiman yen hwe deal yen ne China fo no ye ne omo ye generations to come no omo bebre asase kra no omo nya bi asase kra ye de do se bi eburo ana se panche kra no omo nya bi ahoho efri amano ne ba nyina betoto ye nsase ahemfo no bebre ne nwin mmaburu na omo beba no ho asase sam ye problem pa se de hoho bi etimi ba ebetimi to asase oto a bia 90 years ana se na something just say awere ho emre bia nchekere no abrochire wo ba ohoho se de wo betimi ato asase edin Ghana ni be na obetumi akọ China se okwako asase egu ho no okoto ana se okofuntam asase no ase no no what to gold China ni be na beton asase ne be ma UK one beton asase na ma Germany one beton asase no ti se ye man Ghana ye fu ya dwene mu ha ya nwene da chima no ho oh kakra ubedi nti kakra ubedi kakra udi be ma umedi nti no onwene da chima no ho sa wona nana no mo bae no mo ton won ye nsase nyina enka won bae no nka wo fi so beba betu bi sisi ya mesi China fo no omo konkurasi wo Ghana ho makọ wo agu ho ukọ ba bi e fere obi ama China kwaku China jese ne papa China ni takura di time omo si esipon China fo no ewugu ho bebre ukọ esipon takura di sekendi ho a are ho kra keke omo wugu ho a no mo koye manma e wo se ya dwin da ache ho Africa ebibiman e wo se ya dwin da ache ho yensa asesam enyina beba bedi China enche bia China omo befa Africa no omo fa nkakran uko East Africa Kenya ne ade a ho de omo fa bibiri enso Ghana e wo se ya dwin kwachiri hwese ye gold a yetu entimi emma ye aduane ni ye diamond a ewo Ghana nyina entimi ma ye aduane ni chese ye natural resources a ewo nyina mpo no entimi ma ye aduane ni efri se bibini na dwen ewo fom countries bebre ni sa neoma ni bi Holland ni Germany ni ade nyina mu ni sa neoma ni bi ba o ma dwen no ye adwuma o ma sase o mo nton
abra omo bebunu ne ba omo nya ba bi mpo enidi ubenya Ghana ni o ye ohene ubenya Ghana ni o ye pani se de obi firi America ba o sika bebre o asase ne yetwama no na wo nananom bae no mbeton asase ye nton me papa na ka kire me o se asase ye nton first no ba na nke ama ye de ama na asase enya de a ye ton asase enya de a ye ton bra UK ha se wo betoton asase se ye beton ama wa asase kura na wo no edan siso a wo na bi edan wato no sika wo betu abosome bia ye cancer tax bi so obi oti UK cancer tax dan no kura nya wo die wo rente wo betu asa anti Ghana bebi ekono ehu Africa bebi ekono nyasem kito inipa na adwene mu ha ya ton yen sase nyina China for no ba om konkura ase nkran de om mpeu om kwahye pomu wo benya Ghana fo bia om dwene om afuru hu a church om bebi ekoko ase wo ekura bi ase pa China for no chiche mfuo mu ho ni nyina nso no yikromfo ye na de om kɔ ho Ghana fo na de om kɔ ho om wi a om se abanye papa om se abanye yesei emamma no anye adwene ne nye papa ene bebre di Kristo soma ye na emi Kristo ni na me yesei om nte da oh Ghana ebibi man ye hwe ni ye o ye daachi ye ma ye busu ebeba after yen wo ton sase obi firi America ba be ton sase be de ho obi firi Palestine obi firi Lebanon be ton sase be de ho obenya Ghana fo e be sensan ma no because of almost selfish interest kakra mo be di egu omo yam nti no asase me papa kan o se asase de nka first yenkini yenton asase no nso ne echirima no e de ne yenyam ho nti Africa is in the China's web. And no video na me ye. Na yenhwe yi. Nti Africa yi for China for no mo ba. No ma bo besia. Besia no hwe okwa Angola ne ade nyina nioma ne nyina mo na ehwe so. O mo afa. Because besia e bebo no in 30 years you can pay. Enti onioma ne nyina no mo be manage e no mo be hwe so. O mo be support a o ma no be manage bibia o mo ambekwa akofa o mo nkofo aba. If you say bibi ni na adwen no e wo form oh ko bibi ni adwen no e wo form Africa for mama yema ya adwen mu e kwan ni anwene nkokan ni enhu se asase a ene nsa wo so a ye ni sa China for airco no e ba bia e chirimba no enye ma wo mu ye nsase a ye tonton mo mu ne ye nsase a ye funtam no forest no ubehwe mpo no na bia president bia na say amampani fo mpo mu nim ho hwiu na yasa ahemfo no ne Ghana fo bi afuru ehye forest ni mu inside any China fo ne che forest mu inside say ensa ase bibia ukoba bia Kofi China omakowo omo ne Ghana fo mba na wo omo nhwe omo kra China fo no mo ba for their own interest omo ba de omo benya akom krom meti se ba bi kra no omo ba omo beto asase na no masasase ni bi ko omo krom ho no makọ test ubenya Ghana fo bi omo di omo achi kakra omo bedi nti no inti mi video yi matudin Africa is in China's web. Africa bibi maya o she China kwaku Ananse Ntentan mu bisrama mon subscribe me YouTube video no mame mo mayema ya adwene so ni enwene da achema no ho eno ene bebo ayi mo mayenhwe ekwan a yefa so a yensa ase sem entoma hoho na da achi bi no yenya bibia enya echirima no bedamase Freeman the storyteller ni enkotra integrated ni bedam nyina ase mon subscribe me video no mame bye bye